refo a wo jimam ayi mu no edu eda etoso enan no wo frɛ ne wafiri mu no emba ne nyinaa de ba ifie ho sanse papa no wo ye wahena wodi ade ewo kura a ye frɛ ne jimam wodi yiwan eyi won nyinaa firi ho kwabo ehwerehwere ehwini nyinaa firi won tiri ho ene wa bodwe emma ene emema a ewo mu nyinaa sa ene wo ye won sa bre a meka sei na etwene ene asa ekoso na emma ne bi nso enu nduane a owi a abusuafo no ede bekeka ho sa bre no yi sika ede ma wona a okura yiwan yeyi etire no wo che won sika esa che wona a wo bontwere ni nyinaa sika ema akoro no eyefe yehwe dwumedi senya na refo eye wo namre ene wa bande ema yefe
Afi BENGIFT adwumakuo ikura yensema asrewa ne yokoto e de srewa wahwe se wo be like wo be comment na wa subscribe se be yo na apreni abenyina e bi betuma obenya na wahwe dwumadi yeda wase